Promote baby a wo bia ya mo ha mo akwa bemra so mamuni ama wodo bi so nsam a yabobo no yeba na yede eba beso mo nsam ne do so wie na poso a eba eni na yebekọ wa ensensem na afenso wie ya hwe nia efrachire eba si enemo ka say Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wo Kumasi Abonten so na lag for conference ya ekoso no de no nyamo ba beta chire yebekọ no ne akwa ya de property pa ekoso o coming Kumasi upon him ene anopa bra o ma hire ya wodu boache etrase ne nsɛmpi ena etodwa ngomasuam wo benfo bafo agyemadue wa ben pa na wode nsɛm bebre afa mu maye na fix the country ranche ne maba one demonstration o maye o madwene so mo bekwa post adwuma no so che so mo makwa ma wonu mo nkono e ho manso akwa akosi sei ye beboram na ye din koma wie Cape Coast High Court akwa trase ye nua be ma Daniel Hammond ewo ho enti enkasa nchekura na awanwasem bi abeto so mpa fam nsam che for pens badu katarum ranche apono so free ntotoro so abonto so che sei ewure bi a wadi 17 years akoto Veronica Bucket mu awu awanwasem ye bekọ ni akwa kodin komo eno na ye home so ewo omanimodie na afenso ya pebo mu kwa be ne yakopie mu Nigeria memu enipa abo apeso ama oye na asi eba nsen abusia weni afufro pi ya manfo nkroso nsam ka obi ani akekese ani na baabi a wo bia no ye ba ne de ababesumwe ka wo Facebook ha ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM adwenche no nsusu no mo wo de ba ye guso aye bekase ne de mamu no ye bedwudwama dia mamu sa wo ba na ne your presence no present madam no no mo ye hu se wa ba ababeka ye ho ewo aye Facebook wo ye ne mo a na edi dwuma no awie ye ne aye sommo no na ye obo amali bia boga mene nana kwabena kese awza fayan kwa mano so ene anuaba akosua so mo ankodi nkomo ene se ene na National Association of Local Authorities Ghana ye twani tefre ne se na lagfo wo ma bato a wo moto e hyase and am some Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia akwa kopia se a odne ne mo nyamo etechire o kwame nkromasi opono mo Kumasi Abonten so akosua so mo na butu ono mo yenkobusa de asi akosua ma han yeah, mi abuama. Boy, come on, akosi say nie. Yo, sabe ya me no say die. Association of. Wa ma ti menka. Akosi amete on kapa boy come on. Yo, sabe sa what menka National Association of Authorities of Ghana. Aye chanity from on Nalag omo enoma ba be hyiamu e wa hanum say ya. Omodi 21st Ghana National Delegate Conference eba be successful e wo KNUST omuyi na miensa ene disi ho se omodi di omudwuma ni nyina na da etwato a eye otena no omobeto omo empanifo ni nyina eso aba na sa dwumadie no ene omoto nsa ede frɛ eye the President of Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na sa brɛ no papa no atia ne na achi kakra ode ne dwumadie akopie United States of America into run in Pabwa Adema the Vice President of Ghana eye Dr. Mahmoud Bawumia on fanet Ofa na nyu onyam ene na no disem fambre eye na lagfo no na oba be pie mu hanum sei na okache won say eye president na Addo Dankwa Akufo-Addo na ni je eye na lag omudwumadi a omu eje no ho papapa enu ti na obetena gbanwa so a na wode eye 6 regions aba be kan ho at that time ne ye 10 regions pe na de wo Ghana hanum sei ode 6 ne be kan ho ama se sei ye regions no aye dunsia e wo mantem ha ni nyina ne se opese empuntuo edoso e wo oman mu opese empuntuo eni yedie e de ma Ghana fo enu ti na ode san hyehyeye no e de baaye wo wie wan sa fanso ho a what has said a local government minister, any MMDC, near presiding members, any assembly members, or Mobaka or Muti Adia Pam, who send your baya, a year assembly members, or Mudi Juma, or Koki Tuama, or Moshe, a year assembly, no sono, or Obama or more a year motorbike. Eddie Omujuma, it's Vice President, Eddie and Nudi same area, and now a Orada Boche, and so then the Ababetua, so I can't say, local government, no, or my margin son beso mumu ye papa, no, mumu ye no mobabeson, and yes, I or manua, as I saw my be paying, our Mugusua or Moye, name mom COVID-19, a babbitin trauma name, and a man, and ye may be Ejibu Yakaka. Now, so Sabaya or Moka Sadia, or more a local government, a ministry, no, or more for Montuma Efra, or modi omo eniama nyina egu apema omo ba da ye eye na like na oma bua se eye dwumadi omudi no okron kitua eye district assemblies no omo ede ba bua eye oman Ghana na ebra
the Vice President of Ghana, Dr. Mahmoud Bawumia Ekasano, Nesema Oditu Jane Ebini. The theme chosen by the leaders for this conference, Building the Future Together, the role of local authorities, resonates well with the vision of the government, which is working together, bouncing back together, to partner with local authorities to develop and sustain businesses, create jobs, and reduce poverty through mobilization of local, natural, and human resources, as well as value addition. Professor Chair, it is important to note that the President, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, since assuming office, has decentralized development and ensured inclusion of the local people towards our transformation agenda. This is what has underpinned the philosophy and economic strategy of our governance so that no one is left behind in terms of access to development. Professor Chair, permit me to mention some strides we have made in local governance and decentralization in this administration thus far. In fulfilling our promise made to the people of Ghana for the creation of new regions, government created 6 new administrative regions in 2018, taking into account 6 new administrative regions in 2018, taking into account the development needs of the people, population growth, and the needs to improve the quality of governance and take it closer to the people. For Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Yetene Kanwe Yamra Yenuaba Akosia Somua Eto Yenkra Efri Kwame Nkrumah Siapon Mehonomo and a nalag for elections Ebaswa and then Eshasie Ebewiechna Yeshamo Bosi and Nikuchi Visi Unitia Santamo Yedi Diachri Yani Bifa to be an Yemfa and Kamimo. Pramito breakfast yeni eguswa ya de Emma wono Sompa 93.1 FM ye ko etifia toye mantam no emu sade wiase nyina enim no obia ehwe animu efri one obi abusa sade pa ene be firi mu ede aba efa ye nuaba maja woni ye nuaba ewurade mo mkoye de na mo ankasa gidi se omani so madwenem ene omni paduanum ekoye de ma wo mo a ewi a chede ho nsem aba bonten so na sem de aye da ja ya obia eka ho asem ene anopa bra ma hene wodubu a che tan ase nsem de bebre ne nkomobo bebre ana ekoso enam so ma ye ne Upper West Regional Coordinating Council pani eti enkomo ne tin ene owura awuni ana water set no kora nyame anim ne sade ye papa in the bugri eka ede kire no ampa omabo adwuma pa ama won saka enipa be se miensa ene ekire ya kire se omugide se bi kura ka ho na omodwane na enipa won saka won din ene didi soe basro an kadre wanya mfensia aduasa enan wo obi asefon se ya ena osiesie eno achi Ishahaku Mahama wanya mfensia aduoson eno achi na Sadiki Osman wono so nya mfensia aduonum mienu ne nyina no ayade a prosifo gidi se won betimi abo wo ama sanim guase ekoso ewo na ahibwa no hono bibia betimi afiri ho kama afiri se de nema esi kono ayade se eha adehye no nimu asepa nim guase kese ana ede abre wo mo ne sayenti otonobo asepa ma won nsam etudwa efa ho wo mo ayechi omo no omo ye nhwehwemu no omo nyankofo miensa bi meti amitimi nka se ane omo ano na na sanye omo ente omo ye nhwehwemu a ekochi nkofo miensa ena omo se omo da so hwehwe mu se omo nche nkofo bebre omo na omo eka sa nsemi hu bi nti omo che nkofo miensa ediko police station senyimre no anajono na emembu se omo ntia se wana ena omo di se jumai nti youth na omo storm police station se omo release nkofo miensa yi emfi police station hono no omo anya boni bia nti enra na nkofo no doso nti yem se na police for no omo protect omo police station hono enna ma se hu se warning shots ebaye omo fire warning shots to disperse the crowd near the day anajono but since Anopa there's come since last night they've been come in wa omo mo intention omo protected place until you from anti within this year about 12 videos and about out so such sex videos until Emma one some bylaws today kind bylaws publicly Emma man for say wa ye be san chiwo say we this ejuma ye be ye nya o ye be tun aso
abusia wei yɛ nsɛm a ɛfiri atifi atɔyɛ mantam no ɛba na wode w'ani kyerɛ hɔ no mu a regional coordinating council panin baako yɛ anɔpɛ wɔne ɔmahene ɔdubu akye di nkɔmmɔ no ne nsɛm a wɔde maayɛ ɛfa ho ɛno no Obviously, I come and say Sompa 93.1 FM. You are prem to break us and some baby will be no. You go so a day, Emma Mono so not in free sans no not in former and consent for frumo. Mamma Nichi yourself fix the country branch no. I can't imagine you are bogus so. As so more so quite from Obache. So positive on Tiasio, so Montiasio, or more Ebetias Montesunanie. Chobo ye, ye niabre, comusi we say. So Uncle Sautino now call Nutum at Natna Honoma. Way but never call yes, ye. No one name air quack so beautiful, and a riasso so one casanamua, Obosa sing, or the Akobo don't pem say ya cabo, now quacko drago form. And until I watch my guardian, no must say no, I'm office some penny and other than Cocufado, or so more tinted to coco, actually papa no more trassi, no yet into ye, I'm on mine funny ya pese, and I dig it on baby ifra. Nasa demonstration ya fix the country branch and about wapes or ye, and I post your human HSA, and she see how Modia Baba 2 or Monimia, Chiaka ya put apology. Some more quack demonstration. Mosimo Casamo Famutuo, more famo sekai, more famo ma, Moana Mobaba Mobamu ya posi for no many acquire Nasia by. And until post your Jumana Cocotua, one of my quack jakrata, Eddie Ababa 2 more demonstration so some of my crying, Emma June for no demonstration or Emma Swenam so Emma Penny according to my fix the country Konumu, or at least one and Apoku, and some performance some Jeffrey Dinkuma watch I say. So posi for ni po swamum po demonstration no baso Abza for ye no mo say ora listo one na pokun koma woni ye eboye ye benya ede amamo na yahwena listo word ye eguso ye hwe ni mo se yensa beka de amamo no yenkwai na ora Ernesto usu bempa dodo na sanma ne sa bo papai fixing the country ko no so ene ye kofa by convener ede mako no wono so kantam edinse awia bogu so sa fix the country mrante ne pa womo pa womo kafe na ne ne besi Ernesto usu bempa yeah, be a camrantia or more mema ukuma, who you be we come away, we miss him in you. Who for qua, Mante no more yes, and no more who for I am telling you, Miss me dead them. Say, so much your mema pa. Yes, so be the free file, the branchi beer, or then I'm Krumhan by MPPA. Amanphobia, yeah, be a finuna, or person attention seeking. Why a bema? Yeah, come member Okuma, why a bema? Yeah, yet we move troops, yet we move over 2 million people on the street. Let my vote count alliance. Member no any ginano. Yes, I could be the Captain Smart or Kumasia, a bokrono, original radio, so I know the tower Gulukum can sing him. Yeah, Kasa, the youth move along us with us. Yes, so Bizuso Bomo, Abranche Way was the aid to Atubuga. And when you sum up these people, they are a group of disgruntled people. Ghana youth should not take them serious because they have nothing. They are just being pushed around by certain elements. Be our mumu, our gonna say. Said the 2024 elections are they don't believe in democracy. What they believe in is say, destabilizing the country and make sure say, destabilizing the country, and then they can have their own way. Let me warn them. We are warning them. Country bang a walk gun, a walk we are seeing Krumha. Who bet me declare who say, oh, Kwakoye demonstration, na demonstration now Kwakoye no. Now who be Kutawa to the one sound for private security in the time of multi-terrorism. I was on for way Ernesto Subempa Bopapon, Wono and Ekua, your friend is fixing the country movement, where yet it's training for by Dano. I don't tell ya, Achakra no, you know, now Omo Yens and Chefun Shemu, a one crapum Pudimantum, British Council. Now, demonstration, ya, fix the country, rented about one person, ya, post your Jumana Quacoja court to Krata, Eddie Ababato Suzo, Moma Quamomonye, Nelsu Setilia, fix the country, rented about one say, one more ebe no mansu eda ho no wo mo press conference ebe ko so ni na ye se mo bo se ewie
ye de ani bedi akire enwuma no nsia ko ye tenase a ye besi bia no ye de ebebremu na e was saa amane bone saa nkomo wotwetwe no mu ano na agumasuamu obenfo bafo agemandu a United Nation Good Governance expert ono so wotwafa adwumadie no mu wode nsam bebre ena ma yen democracy says something previous the Kodaye so of the president also Okofa Kwandia so of the president. Democracy doesn't mean that. Saudi democracy to the man. And Tresse would be a honey or jeans or no near and was away. Let's put things right. Just maintain anywhere in the world in a democratic society. Because so big a big now say, when Taban, in the past years, the Bayani say, the demonstration here, national TV say, for my Kasa. Minimum na men pese the cancer the agenda na ebo just to say West Africa we have a serious problem with security issues. Number one, I will be any abuse no matter 2 years. Yes, also you will demand any boomer. So could ma request to set for a mau demonstration. Almost so share the answer. Yes, okay, and I never show research. Is all connected to us okay. The Bama, when they move democracy, more than the movement. Say, and show some more things to fire security people. Where in the world? This is a simple thing. And they are saying, pump so you're showing, so won't pay a cook flag by now. It doesn't mean such a believe the UN, a cook flag in Tino, and measure. So, sir, only Bobo, or you need power not being a minister. Ghana so therefore only useless because only you could. When a threat to the nation, let's put things right. So Ghana means a cassette democracy and freedom to know maybe make a demonstration. Now me am person give me true call. Now me cause 1% Ghana TV na ye be anti man kwa na me cause capture. Are they getting crazy? You can coach me. Tell them I'm saying are they getting out of their mind? They are threatening the nation. American come guje. Na enuachi ana omahin ye wadubu achisa busa na se papa na dia base se ase eja ya maame Harriet Thompson ono so obesu ja na afenso abakwan na obepa bia die no eno so ka ne sen the kind maame no obrichi ne welcome in the country when they talk to me dan pa so brichi now asante time se pa boni twa boni country maame na boni a pa boni twa ne ka me twa se ho. Now, beyond that process, if I look at the content of what Dampare has said, I'm happy. I'm very happy because British High Commissioners in Ghana and other diplomats, again, they see we have a certain superior elite on us. And they are not superior to us. And they are Ghana phobic. And the Ghana no so we can be a white what you first because he Bob Fred there too, Bob Fred. And them said in our minds, you know, Bob Marley boss said mental slavery, you know, it's still very much, unfortunately, even in the minds of some highly educated people in Africa. How can you sit down and say, I dare we say wrong? You are condemning your own person who is doing his work and favor a foreigner. We engumasuamu obenfo bafo agemandua or United Nation Good Governance expert na saa nkomobo yi mu ane ade no ye pese ye din komo kakra na awia yi e fa saa ensam no hunti ni saa ye no ye ne nana agrififi ehyen wono na ye no edi enkomo yi Wayobia wa ben pa se yem papa bambo mu nsam na afenso ye hunu ne ewom baabi a ye kɔ baabi a ye gina ene ne wo se ye baabi a ye duru saa bre no ano papa yi wa ben wo mu pa papa so mpa so ne da asem wa ha o me da mo se bebre maje mo so na mo so mo ho te sen nyame adom ye sere busa na wo nso nyame di ache me papa so mpa fo ye da wase papa se mo waje ye so papa asa no de ye tie Sesei baabi a ya duru yi na ye keka ko yanimu abambofo mo ankasa kra mutu yefo se ye ma yani na ho ene ade na ye nuanom bi pese wo ye demonstration na nso oman ne bambo gina tuko no wanji wo mu ni na omo ankasa pese wo frɛ wo mo de bebo wo mo ho ban no emu asam na ye kase ye kan ne ye kan sen se ye de to a ye de to hene ena ma si bebre nyame hira mo abse so mpafo ma pemi abre na ejuma ne sa tie ne beye muka ho abeye radio station so na me ni o makasa nti me voice na ko form kakra dia mo mfenche me
Maminchia Sompa etiefo na mwabo muhumode papa openi kesi ye kano eye security sema na ni ye nuanom embebu ni yentase no baako se ne be ya obi abeti ase yi national security for abode wuru se yenya hwe yenya hotoso esanse enframa munye mamenka ni sa security se menka ni se enframa munye mframa munye twese bibia betimi afayase nti yenya hotoso na wonim say we are faneni na so yo woni pa bonfo bi o matitiko like Al-Shabaab, Boko Haram, ISIS they are there omo pe baby abasa ye kakra bi be peganiti na omo na omo so asoso jawom afa de na jiwom enya jiwom a oman no aginsemu na niame kan se sembre ye so si na ye ahye ne ye eni da ho na ye tie ni national security for ai ka kire oman no je mami mfanya mfatu hu kakra bi mamu na me de ye mfatu hu wi a me de asem na ba be wie be bi o si ye de wie mfatu hu kakra me de amamu ne se ye na ye ni aeroplane wo we fa passengers e de omu tu kwan ya ye wo baby a friend cabin pilot no kwa ene coach ni co-pilot omotie omo de ye ko ewimse na e de ye ko de ye nam wium no omunya kase BBC a ye passengers na ye wo plane mu no ye be ye kaka e ma wan hwe ye mpo na plane na crash nti sisi a national security for many pilot no and a ye intimemfo no ye ni passengers a ye wo plane mu no nti nyomu hu no enye na ye hu obi oye pilot bia nyemo hu no owiem no enye ni na na oka nti national security force won mo kakere no yentwe adwen ngina so because omo kete omo ko details a one sha it will put fear and panic in our people wo ye man yimu na ne emeka bi o ne say embebu na won sorry say ye ma won kran na won koye demonstration na mum omo ndi security for ndi e Ghana security for ni no man ka say ko pom security for no man say you suit you e dia bo won ho ban fiti sembre na e ba o ma dwuni mu say omo be demonstration we na nyoma we no mutima na nye the same security for na e ba omo ho ban e so say ye ni da ho because nipa bi wo ho no mo a more especially mebu ni binom e bia aban bi baso a emfasodi a onya no enemre yi onya ni sai bi ewu. It is a never on any side dia, and you on try to influence a lot of youth. Now on try to bring on board a lot of followers. Send me a beya BB Koswa support. And also a bakwa, a bet me a deal mining. It is near canina say. A man mebuni a nipa crabby person yeno. Now, young Chenier a sea war. Voter region. Kamuba enche bia na nipa ko bi so mo ti omo ho Africana. Ta tem no enyan koda wieye. Security fire de nya brabra ne ma bi ase. Na nkoda wieye. Yenhwe ne ekoso wo Burkina Faso. Ekoso Mali, Ivory Coast, Nigeria. Enti bia betimi aspake enti na security focus yenya hotoso na Sandy Pop. Biro Sompa cha otome nkan. Bitu nkan. Wala ro mami Musa ne se na memra mu ha se ne sade ye wankasa wodi kan akire mu fesa wonim de wo bambo mu no. Enti wenu batimi amma aprosifo na gina so aka se efri sa abre ya kosi bre bi de ye makwan. Kopim se omo ankasa be hunu se wie mu adwo. Am obenya demonstration na. Perfect. Mini I won't say, wow, yes, and Tony, come, baby. I would have sent a coffee when you some more to some truck for no more. Ye, the time when it comes from the passport. Oh, say, me name was security when in the crack around, so maybe I would have some offer. And yes, security force stop home immediately. And put me on no way, ching. Ghana population is getting to 31 million. Never nipa kobe, nipa be, Dionwe, Biasabi, about the farm money no. It is security all right. So see omo kwan se me mamu nye.
security all right. Say come go say mo amu di mutio. Enye ti o mo famra ne ye. E ti o ya bo ho bayana, ya bo ho. Man lan say. Enti baby ti o no wono mo nko famra na mo nko tere yen. So security will a lot to do with these people. Chese mo be kai say. Enche biana nipa bi no sorry say ye demonstration ni mo ye hu yan say na cool allegedly because they were caught in allegedly cool say eba nipa bi ya chi omo court. These people no they have a lot of links with them. They have a link with them. Also assembly go so omo kan wo court in kakra but some of them are closer to those people. Yeah, man for one kakra na ye nua vama wode na piemu na wokra no wa kodi asikyira ma sabi ye pe wachewo wo koduru na man for we ahwede enso wasa agya kunwa ya wo pese wo bie ne kra na Ghana for kra bufu a Ghana for ka ho asem bebere no my catch say national security for no ye pilot na omde nam hwem ni omu no nya ne ye hu ena ne security for ye hu no enye ne na mu hu ma ye do baby na ya for me so because security you need to talk less and listen more. Enti ye ta ho me nsem bi so na mum na ye need ho na ni ke bi on the say any one say yes so niam bi so ensem cho for my idea. I think to this morning I listened to Omanhene and other radio stations. I monitor most of them. My idea say mutimi ensem bi ba entem na mutumi mu say this ensem we die nonsense I ni kwase yes so o man yi mu mo mira awia nyame nhyira wate me dem wase bebre nyame nhyira papa papa be prebi bia kwan da ho bia no mema mo kwan na me ne mo akasa ba kuma sen so anu afa ha yenso ye bie ye prono to ho bre bia otimba wura ha wia o anadwo da bia otimba ha why modaroma aha ye wa wo dia bre bia otimba ya da se na ye guso aye hwe fom dia mamo ni ye hwe wiem so amamo nyame nhyira mo papa mo koso anya adwuma yenso be koso akanse ma kire Ghana for we ye obi a wa ben se ye papa bambo mu na afese hu ba bia ye gina ba bia ye kɔ e wo bambo mu ni din ene nana agrififi Eshan. Abusuani eguso e ka mo se Sompa FM ye wi apram tubre kase na nsan ba bia wo bia na eguso a ye de ma mo style bia bi na kase se ko de dem na akọ score ye mfa seda e ma Dr. Mensa Herbal Clinic anopei ene awie wo se watrase wo santase kochi geneze puni nche hwa na yade bia adokro wo amoda ne pejami kosi awie mu abusua kra hye date ya omo hwe ne mu se ba ma wotu modemfo ene ne nsanwunwu be ba beto so omo ma ye yie ama wo kro no wo de call Dr. Mensa honomo no be chew say edru ewo ho say ye stroke ni ayo bia stroke no kona Dr. Mensa ne nkoto nchia diabetes ni ese wo type 2 ene wo type 1 ene wo type 3 ni ayo bia ko Dr. Mensa honomo hepatitis B num infertility obane be ma mo pa wo asthma ne enam yarewa ne honam ne nsansa ye nyina Dr. Mensa se watrase ewie ewo santase kochi geneze poninche honomo a yankase bibidro ya de suru isa for me sawintia ni akakedo kakra awono na doctor se wode saw yade we santase kochicho nchane a mutie won krabonten so omanafam Madina Zongo Junction wa omanafam abrosani mo honomo kaswa opposite Insania Senior High School mo mutie okofodua bonten so no o slaughter house honomo wo ho Takra de secondary college opposite wa Takwa Dr. Force opposite wa Sunyane Old Municipal Hospital no the opposite honomo wo si wo say Jurasi main market wo Adum Coastal obon Dr. Mensa Dunko nothing Solar FM opposite wa na Goso Lorry Station ho for Dr. Mensa 0245 958768 0245958768 we Dr. Mensa wasem na ye kadichi wo se mpo yade no se bubuwa ma okay ka ho enkeka Dr. Mensa se wo de frɛ no be befie na ode aduru aba be kan abuzen to so na yenkwa anim na edemo ko special kwasi Peter na tena ye na mama ni tua me ofa se John a wode Achimota Forest ya ye will amana busuafo se wo mo nkofa no awonsam agem patako ne ntre ha ema ba bia befa bia no na Ghana fo ya da na prawa na mewe ne dwedwedwedwe se kwabra ne ntimi de Achimota Forest ya will de mana busuafo se mi koi mo nkoda mo nkofa na kese hadwene eba ye ni papi no asun se o sampanimfo pam na sa de no akoso no se fifimu bia wo ho no mo a wo mo enye eno na awiai entity abeto so perfect nsem chefo pensbedu kataru mrante ya pronso HSA lawyer kojo uso free yes John ya bema
wotri modemfo okontonkro wi odaman san komum osisifo patapafo a woni ne di agro de ne nsa du etu ne opɛ tabiri ne opɛ ede ne nsa nyunwunu koto no so no papa yesi ne bank account nyina special prosecutor no papa kisie jaben so de ne nsa akɔ so se wode real no ema ne wo faase se wode ne bank account no ema ne ba so wode ma ne nua ba so wode ma hwan awie ne ye tete ene se special prosecutor e de krata ba bonten se lawyer kodwa uso afriye ne bank account nyina wo mo ede wo nsa to so ya wo beto so aye mfifi mu ensase a wonya e wa chimota forest ya wode ye real man abusuafo ne wonya bie e wo sakumo nonom ne ade nyina no special prosecutor kire se wakeka ne nyina asiani a mfifimu bia no wono mo yabuzafo ye hyamo bosa asemi ye de coach wi se hwene tia sentemo ye be fe ne pepe dize samasema bia wo sama ne tamfunso e de akire ne be frato bia no ye mfa enkamemo e wo se John ene special prosecutor nsemi ho abusua yanko mfimfiri mantamu na anu ada MPP amanyoko no aba no oto no na baabi wo ho amoto baabi nso wo ho a omanto na yanko mfimfiri mantam ne yanko din komo kakra ye nua Bema Daniel Hammond esi anam e wo ho dan ma han ya me do munya wararo mana ene ma kwasa e wo ho ye munya me da so bebre oye the American fin manto mu oye MPP aba na do wato wo afias Ghana for nyina no azona ambado onam da oye constituency of na ekum ni mumba ozi kan oye Edward Ama original for secretary of constituency ni mu the mouse na Ransford Bosomtwi so original was second vice actually communicators be today Albert Akon Razak Nudin and Muhammad Idrisu what they kadan oye Cape Coast High Court there aye part our region mu now in the different oye chairman Robert Kutin no onye ni election committee when you want for kwabida when you anje ho na wa pra akonasna akaka wan asem na so besinda no oye kunfia ba no want to way inti court on fense ofon to oye regional battle do when you make say no court yendam ema nche last week na the pay tribunal Friday fide na abega central region ba no watch no wonjuma nto na ndai na what the court na court fa asam no na defendant no oye Robert Kutin Jr. oye central region MPP gomitin the master oye Isaac Siama ono na oye appeals committee a watch was central region election committee chairman actually Serana Nata no oye central region assistant secretary Professor Dominic Fobi ono so o can defendant no ono so ono oye complaints committee a watch was central region no chairman na Frank Hatful oye council of elders no hu mukor na chi Charles Kofi Enchira no so na oye part of the election committee o kwekufi na judge no fa some no na oye lawyer for the plaintiffs oye Michael Money okana some dem ono the court about na some kope asam na yin there oye mbere twemi no oye ekumfi asam no wodin ka dan esa term bitre esa term wo ekumfi district no mu court o ho mu the part no was see nipa crop fun Sefadanko na Edudonko na court no gina tenten ma wo fra asam no oye central region oye secretary oye Techimesa oba begin party na name no lawyer ka ho wo ka je check court there asembia wo party no mu no we siesie mo the card yo today oye Sefadanko na nedu no wanyini nya asembia onko mfamam no ka assembly there me che da onye oye chairman na wo do sisara Robert Kutin onye nya ntawo bi oye radio do me che mu nyanum OKFM do nti on sound for OKFM from no on patch there mo kan wan kan ye nti oye abente Dudonko no ofa radio do kan nti onno Michael Money oye lawyers ma oye plaintiffs no dey ogizi there asem no do atwa o se dey wo ma ekubifo a date ma wo to monaba nti on court in there asem o te dom no court ndintum na fi won hwe na fi nkoto aban na yi na oye lawyer for oye defendant no oye Atamensa ono sorry na orichem there asem wo ho mu asem no owo edira me kire appeals committee owo national level nti no lawyer judge no owo send there omo homber na won fa card o di that there asem wo ho mu na won tu won fa na fi fa defend one case na won ya metro akwesi kra ekunbifo no wo tu anamanzo call oye nkan oye be the pay biani wo call oye edira oye appeals committee one name na appeals committee chewo there wonya asembia wo anka ho mu nti nde no oba there lawyer atame at a dozen okache me there
asɛm wɔ hɔ no na ayɛ court wɔ ye kakra osan na ekumufo ndi wonyim dɛ wokɔ nkran po no wɔ saako wɔ dɛ wonya asɛm biara wɔ hɔ mpo ma ɔyɛ abrantofo na dido nkɔ no obu nkyerɛ wɔ lawyer Kuti Robert Kuti Junior na n'enyim dɛ ɔsanara wɔhwɛ ne fɛ kumfa bɛ wɔn to nti ndɛ no atadaze ɔyɛ lawyers ma ɔyɛ defendant ɔkyerɛ mu dɛ asɛm wɔ hɔ no na court no ayɛ yi hwɛm yanko no enti no judge no kyerɛ mu dɛ so ɔwɔ nkrataa a odi dɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ dɛm a ano ɔwɔ man up to 1 p.m. nti mu na yɛ kɛse no sɛ wɔbɔ 1 o'clock ala ɔyɛ lawyer atadaze so ɔmfa ne pepesi biara wɔ ɔyɛ Cape Coast High Court da na kyerɛ dɛ nyame adoma ebra dɔ ɔrebɛ ɔyɛ 7th June no na ɔbɛfra asɛm no biom na wɔfra ma ɔbɛsi biara no ɔyɛ megye dɛ donsenyi no ɔde ne anoyi baba na atadaze yɛyi ne kasa no ɔkyerɛ mu dɛ ɔwɔ sum dɛ ɔhwɛ dɛ anya 7th June no kɔdu ne na wɔtum wɔafa kwan bɛdu na wɔasiesie asɛm no yɛnye ɔyɛ ekunfufo ai hamone papa wadaroma ɛne yɛ sɛdeɛ wasɛ yɛbɔ no yɛbɛhwɛ wɔ anim nti berɛ no so a wadaroma na deɛ ɛkɔ nyinaa so wode abrɛ yɛn why mata ase yɛda ase papa yɛnnua bɛma yɛyɛte ne nkan ɔbɔ yɛmaneɛ de firi mantam Daniel Hammond ɛna wɔde nsɛm yi ɛma yɛyi awusafoɔ yɛntoa so ne yɛmfa nkɔ atena yɛhwɛ dansie ne adwuma yɛ ho nsɛnsɛm so minister wɔda no ɔno abɔ Francis Asenso Boacho no akorɔ no asa so yɛ mmerɛsɛ badwani a ɔwɔ mmerɛsɛ badwa fie ma de so mɔ bantama batɔ mpasua so ɛne amanfoɔ fans ɔmo ma no a bantama Asenso Boache na ɛnora mmerɛsɛ badwafoɔ no kɔ asetena mɔmɔ no tua sɛ mmerɛsɛ badwafoɔ no yɛkɔto sante ne wandogodogo lai adwea mempena kɔ so Miguel kɔto abayi wurum no ɔmo ahyɛ adwuma se a ɔmo kɔtena se ne yɛyɛ ni no a semra mo magana fa ne ya pese ena de gidon papa bi fra nenra wode mo koye no ena papa kota biriba ye se ne boss mampani na nado dan kwakufo do di kakra kanededa ema na bedi echi Dr. Alhaji Mahmoud Bamia esoso aba betim sa de ba ko aban be ye ho adwuma pa ye ne a eja ya men nyanto ye nsem me ntimi nsi dan ye bia ye han amanfo dan a advance ya be kwa kotua no viemienu wantua amasa ne na anye serious so wo pe ba bia da eno na honorable Francis Asenso Boache say sa 2 years advance no a efiewrafo binom de gina manfo tirim e okroma say no aban we ya kantama de nsia wiabo agu so se kwan bia o mo be hye edi ate so aba be 6 months wo mo ebeye enam so ma ehon komomra se wegefie menra na enya asem keto akra ne bas ni seye no ena Sompa FM nsem 4 pence bedu katare mrante de momo no tu asem de ya na mo de asem ye yes yentunsi montene so na ye ne Ghana ma de hye bi nkodi nkomo se emra se wegafo na hyase o mo dwene ye ho sa advance ne ye 2 years no enka ye nhwa so enfama be 6 months eni onya kakra bia wo tenetene ma na atua ne bosome na muso museni wo mo ebo aban abaso pa fear for no bo ha 2 years 3 years sikano so nti semra no beso a ne bia onye skin 26 months ne de komuhyem kinama ya kepe ne etimi so enye sika de ya adwuma ade ahwe ye ma ne ye kunum ne ye yere nti 6 months ne de ye hu ne se aban ne de ba eboa pa ha ye adwuma ye bu okwa afini nyina no kwa no 3 years kwa na adwuma wo ye ne ntimi nkwa ni mu it is about 6 months na unim se ye dan ya otususu 5 cedi kura na enu 6 months no wenya 6 kan nti about 6 months na ye pe 2 years 3 years 5 years emwa echese na ho kyerɛ wo ho tiesre omomo wodan ya ye han no 6 months de ena obeye adwuma obenya bia be 1 million kwa no ne 6 months kura twom yankula umuko school ani edidi mu ntini yesese nka 2 years anase ka 3 years ne de ka eye ya ka beboa ye ne 6 months ne yesere o madaroma no de me anka me ka me kwa anga nyama adwene because see asment iron rod ne nyoma akosoro so bia wukura na oja odan kura na ade ma han ya obey maintenance what you say ntimi tumi ne de no nko ade e bia na nhye na ode ba bia beboa bi mu ma me anka mboa me bi wo ntimi nka se obi esi ni dan on fa ma 6 months no on fa han eno de ne ntimi go through sa ese ne won fa ma ha da ni si hono ba ne pede a opa won sisi quarters ne mo they say kwa me nkoma esi bi wotema committee 5 committee 2 committee 1 side 22 ne ade ne guo bebrebe no what you say e guo ma esi at this for this over so say government ne si kwa me nkoma ne si enti eno na ho no so open ne sa de onye ne sa ba e da ne ade ma ha na ono ba be kire to me say em fa ma 4 months 2 months say 6 months in zona and the emwa
Observe nti we ayatna ye hwe apedie ne adwuma ye ho nsensem so ne adansie nyina Francis Asenso Boachi Ministry Works and Housing na omode sansem yakoto mraswejafo nanimu a mraswejafo no bobu ye ne Ghana madisi binom ekudi nkomo no na kiyewe ne mo si ye beko rent control mpanimfo na kiye ne omakwa akodi nkomo se edi ade ne mane ye dene se bia a chinchirinchina yesifie ruafo no bikro to meji 2 years no aka twesem for ba ensifie ho ba kuzu to me catch us on pe be ma waware krompe be ma waware wo ma chese emrafo ye urade efie ruafo enyame nsira mo na kakrakra esu baba bina ya baba bedru ho kwabna nche be kutukuteki na yakwa be nti na ke we ni mo se ya ne rent control mpanimfo be din komo na ehuma na nse da nim wa ye papa bia busiafo anwumre yebeko ne ne rent control mpanimfo akwadin komo afa asemi na yankwa yanimo ye kobono mantam no emudi efiri ho ba ene se abrante bia wanya mfinsia aduonu miensa na nanom hwe patetakra mu no mo kyesa abrante no muade nti abosoma tea no abosoma tea ne sesen akwasi bodu ama han mejo so minua be ma akwasi nti wo pa nti wo call new station nti osani fi wo brem kakra na wayi wani ma mesara akwasi bensu akire mete won kana akire wala mensu mi wie ya suba bia anya fe na ja wasem bra boy enkomo me da se ma me wa ha na fe me mbo abaso wa pa wo bo se na wo kyerɛ mu na sa be penete wo be piem wo prekum bono mantam ha dia wo sem na atre won ha ni na se ensuo ana se men kana se bosom atria branche bi amono an kasa mu se nano apado owuko ba bi ma on sanso anya sa bi me na se abranche a ya frɛ se la pasti na ne dia sha da kam Michael awo mfinsha no adronu mensa na oye chenso operator ono eti krobi a ye frɛ se akontane na mbom enam adwuma 70 na obon homodin abu ne ketem one ne nyonkofo mienu ebepie mu ewo kyese nsesere so ebedi nafane mensa wo ho adwuma wieye na mo ya adwuma pepepe kyese nafane mensa mo de ba wieye a mo firi enwuram ebafie be se awia kyese dumiene ntamu a ebafie no ana mo beduru nsu a kyese eno eda kuro afaja ba bia ye friend se asuro nsesere so ento muduru sutade no ho pe na abrantie ebekire mu so ono krampo di obetimi agare sutade we ama na borso shamse ono krampo no enso ya fense enso de uasua emu dware pa oya ade ye oyemu captain nti ho ena namfo mi ne bekire mu se dabi omo ntiase ama abrantie no endware enso no sanse omo no asan ache no mu hu se odware enso mu da afenso omo nti se washina asudare asa gura na branche no ahura to insurum otunto mu no minia bema wandare insurum achese ansan so amawo ne o kan se esu aye frene se pokora no wono guadarim na enyansu fia we aye frene sense serisu na obetimi chese aye ne bibie minia abranche ni darim yango ya mframa jampontura jeni babia efirem pe ebetam chese abrante no efiri ensuo no so ekwo osoro baako mienu miensa eni be nu ensuo no ma apera yankohia din abrante no ensuo no de ne kɔ enti akwaba no saa npo na chese ne nyonkofo mieni enim se ebia skills na okyeremu se obetimi ayi obela odware ensuo no eno bi na oyi akyerɛ omo gyina wa la pasti antimi ampie biem ana omo di katente arekoto na nanama omo nsesere so ena fe empanyfo omo ka bia womo na nanam so ye so yoyo efre apostifo bia na ifo ma ye nyina ye bodompim ekopie sutade na no ewese ne ambranti eka ye nokore ye koduru ho a minya bema the pasti akansuo no ma ye hwehwe na obabia ye hunu na abase sadia ene na wo se ambranti omo ni masudare etimi tonsuo no ehwehwe abranti la pasti ne body no se wawu anase boria minya bema enti embrante na gunso no nyina no body no mo hwehwe a mo nya hunu ye embrante mako son ena mo nyina tigu ye hu se omu dware kopempro na sesa na je se sata mina na je se abrante no ena mo hwehwe ne sa no na no mo agunsa ye no se basa no omu gunsa yi apaye ai ne din kan de ye koya no ne din kan de omo nyi apaye omo gunsa bia na mbom no omo hwehwe body na don fere ba ko ne fa omo hu no ansana
ɔmo bɛyi apayɛ atwa kyɛ sɛ edwan ne akokɔ hyenapo ɛbɔ mpayɛ yi amambere ansa na kyɛ sɛ ɔmo sante ɔmo ho gum no ɛne deɛ ndi kyɛ bia ansa na ɔmo hu lapasti ne body no na kyerɛ sɛ baabi a na ɔmo pɛ no nyinaa na body no hɔ ne mmom no ɛnsa a ɔmo angu anya amammerɛ ntina ne nsuo no ɛde na hɛ fridge mu saa bɛpɛpɛ na kyɛ ɛyɛ asɛ moahu baabi ofiri deɛ sɛ meka sɛ de aberanteɛ no afiri kora a yɛfrɛ no sɛ akontane mu na mmom ɛnam adwuma sɛm nti ɔmo te nnua bi nka sane sɛ wɔyɛ kyɛn so operator no nti ɛna ɔbɛpie mu wɔ nsɛserɛ so bɛdi ndafoa no mmiɛnsa pɛ na me nua bɛrima yi awerɛwosɛm no kyɛ sɛ wɔwasɛm ɛwɔ mu no sɛ tam a aberanteɛ de yii no firi nsuo no mu no yɛnim sɛ nka nsuo fa nnipa deɛ ɛyɛ dɛn a ɔbɛnom nsuo no bi ayɛ fine na mmom wei deɛ yɛyii no no nsuo no kɔsɛ kura mpo ankɔ n'anim na asɛ deɛ wasan yɛ tum bi te sɛ deɛ bi a agradaa na akasa no bi sɛ adan na ne nsa nyinaa nso gyinagyina so saa ntimi nka nto abusuafoɔ yɛ nnɛ mu di akyi awie wɔ Facebook no so no asɛm a yɛka no yɛnnua no de ho mfoni nyinaa de abrɛ sɛ obi a wawuo no ne nsa no gyinagyina soro saa sɛ deɛ bi a wankasa woda hɔ a wama wo nsa kɔ soro no ɛna wasan yɛ tum bɛbɛ ne tie aberanteɛ no wɔbrɛ a ɔte ase no ɔyɛ nipa a ɔgyegyeɛ ɔnyɛ tumi saa na wɔbrɛ a yɛyii no firi nsuo no mu no ɛnam ne kasa fi na ɔkasa yɛ no nti na aberanteɛ no wahyɛ yɛ tum te sɛnea agradaa akasa ne ho no na mmom no ɛnyɛ agradaa ɛna afei nso wasan so aka ne nan ato so sɛ wahwɛ efunu no yi a waka ne nan ato so apagya ne nsa mmienu ahwɛ wiem afei nso so ne ti sei no ɛnka fam na kyɛ sɛ akwase biribi wɔ hɔ biribi wɔ hɔ deɛ wode w'ani ahu kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ ano agyen biribi deɛ wɔ hɔ ampa biribi wɔ wiase yɛsrɛ yɛ nnuanom mmeranteɛ ne mmabaawa no sɛ nsuo deɛ sɛ bi ɛte sɛ wo nsa yɛ mu kora no a ɛntwa no mpoa nsuo de yɛ adeɛ ɔmo ta akyiri paa ne saa deɛ wɔyɛ saa neɛ ɔmo w'ani so ɔbɛsaa yɛn sɛ wo life sɛsi a akwase kɔ so ade akyiri yɛbɛsan aba wae ne mo yɛ afa me deɛ sɛn de me wae mesrɛ wo makyia mewie a wobɛkyeme nka yɛn nua bɛma akwase bodu a ana yɛte ne nkan wɔyɛ nsɛm a akɔ so ɛfiri boroma ntam no ɛɛba prɛmto berɛ kaseɛ Sompa 93.1 FM yɛda yɛ ho aba yɛba nsɛm no bebree wɔ ha a yɛde bɛsɔ soɔ Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de eno ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni ha kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwini mu ntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa tuma say wo dem ani speed ne die esu ni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne edru hɔ dadaada or how bia sane etie bia ya son no the amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244 601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. For yen to akasiana soma mona yenfomo enko eye esutifi north mensinimo ewo ahafomantem no mu na awon asabon krabi abeto Sompa FM nsem chefa pono so chese bokiti munsuo afa abaya wadi 17 years ewo intotoro so na yehwe ne mu si yebekwa ma no so na ye ne enua agiman pambo akwakodi enkomo kwan ye fa so ya ntotoro bonten so adehye ni nyina ehu adwiri wonum se bokiti munsuo pa etimi fa kwada abaya menkasa kwada kra dia se ne bia be 2 years 3 years 17 years abaya bokiti munsuo timi yiri fa no ekuno yenkodi nkomo agiman pambo ma han Tianio mejo so. Megiri sempom ye. Nyankopon adom ye pa na wonso e. Erade adom so me ho ye pa boye nkomo ene koba ne se nie se oba wadi 17 years bokiti munsuo
etimi fa no kuno saa ma ne yeye Empanyisi adeɛ na sɛ yante asanhofra na kyɛ sɛ ɛyɛ anwanwasɛm paa na ɛnɛ ahomakye bɛsi nonum mpaa mu ɛne ɛnya ne nteɛ sɛ ɛbaayewa bi a ɔnyɛ mfinhyia bɛsi dunson ɛyɛ adeɛ sɛ bokiti a nsuo wɔ mu mefa ne sɛ rɔba akɛseɛ a mubu nsuo gu mu yi bi adeɛ sɛ abaayewa ti hyɛ mu a wato anam ɛwɔ nseɛ do ɛno ntɔtɔrɔ so a ɛwɔ asutifi atifi mɛntini mu ɛwɔ akomanta mu na saa rɛhosɛm esiyɛ ɛno nti nsɛnkyerɛfoɔ bɔ anan ɛkɔpie mu ɛwɔ hɔnom na yɛkɔhunu sɛ nokwasɛm ni sɛdeɛ yɛde mfonyin nato a amansan a wɔn mu nyinaa ɛyɛhwɛ sompa ɛwɔ facebook so hɔ na afei television so wɔn nyinaa ehunu bie no abaayewa kɔkɔɔ fɛfɛɛfɛ a ne din a yɛn nsa aka ɛyɛ dorothy akɔnɔbea ɛna yɛkɔtoo sɛ ne ti hyɛ nsuo mu a sɛbisɛbi ne to nsa koo na sɛ eyi ne ntaadeɛ a ntade no egu ne n'ase a ɛnam so ama ne ti hyɛ mu a wato nanom ɛwɔ nseɛ do na wabere a yɛbisabisa mu kakra no ɛna yɛnya akwan ɛne ononyamfoɔ bright agye ne mbu aten a wɔno ɛna yɛ assembly member ɛde ma adehyia wɔn wɔ ntɔtɔrɔ so edi nkɔmɔ no wɔakyire mu a sɛde yɛn ankasa nso yɛbɛpie mu na ne ntie naa bi ɛna ɔno nso wonya sɛ awuraba bi ti hyɛ mu saa na wɔkyerɛ mu a ɛno anadwo da suo mu no ɛna abaayewa no ne kantom a ɔne ne te ɛfrɛ no sɛ eduɔdɔnkɔ wɔkyerɛ mu a wɔto nsa ɛfrɛ no sɛ wɔmmra na abaayewa no de kaaka kyerɛ sɛ ɛkɔm de no nti wɔmmra no ntɔ aduane ɛmfa ɛma no nti abɛmoa no kyerɛ mu a ɔkɔtɔ aduane no ɛde ma abaayewa no ma wɔgya no kwan ma wɔkɔ fie mpo ɛma abaayewa no frɛ no bɛyɛ sɛ nonson ɛmpaa mu wɔde kɔ nonson abapɔn sima aduonu mu mpo bisa wɔno aberanteɛ eduɔdɔnkɔ no sɛ wɔtumi akɔ akɔduru fie anaa ama ɔne ne di nkɔmmɔ ewie nti ɛyɛ nwanwa sɛ adeɛ teɛ a ɔmo sɛ ne ti ɛhyɛ saa rɔba no mu a wɔde ato anam ɛwɔ nseɛ do saa bɛyɛ kasa deɛ apolisifoɔ a wɔn wɔ ntɔtɔrɔ so akɔfa awura no mu no a wɔde n'akɔto st elizabeth hospital a ɛno ɛwɔ hwidie mu a apolisifoɔ gu so yɛ nhwɛmu na ebisabisa apolisifoɔ ɔmo nsɛm a wɔn ka ne nkyɛmu kakra ɔmo de ama no so bɛsi saa bere deɛ ɔmo nhyɛ dan hu sɛ awuraba no sɛbio yɛtwa no ho biribi anaasɛ bi a ne hɔnom akora no bi hɔ afiri hɔ no nti na ɔto ananom ɛwɔ nseɛ dɛ ɔgu so yɛ wɔn nhwehwɛ mu na mmom yɛbɛtumi aka no sɛ woyɛ sɛdeɛ no abaya no ɔmasi aworɔ ne ntaade ne sɛdeɛ ɔsi butu saa rɔba no so no na ɛkame akɔyɛ sɛ wɔbi ayi ne ho ɛne ne dae ɛwɔ rɔba no so ɛna ebi a wɔfaa mu to ananom wɔ nseɛ do a ne nyinaa ɔmafiti ase a wɔn yɛ wɔn nhwehwɛ mu saa bɛyɛ kasa deɛ ne kantoma eduɔdɔnkɔ a ɛna anadwo da so mu kyerɛ mu a ɔkɔtɔ aduane ma abaayewa no wɔnom akyerɛ na nhwehwɛmu gu so dendenden ɛno akyi no so mpa kaseɛbɔ ɛne ononyamfoɔ bright agye ne mbu ate assemblyman edi ho nkɔmmɔ ma wɔkyerɛkyerɛ mu se apɛpɛɛpɛ te sɛ deɛ mede ato dwa ama amansan no awusafo ye nua bɛma agyema ne kwame pamboɔ ɛne yɛte ne nka no na sɛ wo kan ho ɛwɔ facebook a mesɛ momfa ɛyɛ picture na ɛnto so bio ɛma yɛn hafo ntɔtɔrɔ so ne yɛkɔɔyɛ no awusafo girlie wadi 17 years you enti bokiti yes we bokiti ensu egumu no etimi afa akwadaa no ama na wu bokiti yes we afa akwadaa no ama na wu wo de kan wo facebook na asema ye kan wani coach wisi ahone ti asantemu fa behwe bi sompa fa mensem twefo de yetumra na ya kyerɛsie bokiti mu nsuo etimi ayiri afa abaya a wadi 17 years ama na wu awasem nko assemblyman ne kasa kakra ho na nke efe se assemblyman ne nsem a wode etu yenim no abo bright agene mboaten ne nsem wode tu yenim kakra no ke benya bi ede amamo yankɔ ne nkuti assemblyman ne nya akɔ sɛ bibi sɛsi enti mebo anan kɔ hɔ na kɔ so na mpanampa manfo atwa ahyia hɔ a aba bi wɔwu da nso mu saa ehwehwɛ mu na yɛde anya ɛyɛ dority akɔnɔbea na ɔyɛ obi a ɔmfin tɔtɔ so na mmom na kakra ni wabɛtena kakra ehwehwɛ mu na no ntie nya ne sɛ ɛnura numre abrante bi a yɛfrɛ no edodonko ɛyɛ obi a wɔna ne mpana ntie ɛnura numre abrante na kyerɛ mu a ɔfrɛ ne sakwam de no ɛma no ne hyia kɔtɔ aduane maame ɔtɔ aduane no maame na wɔsɔran bɛyɛ 7 ɛna ɔde ne ba fie baabi abaya no ɛte nti ɔno de ne ba fie no sa kɔ baabi ɔno nso te nti bɛyɛ 7:53 abaya no frɛ ne busa ne sɛ wakɔdu fie ɛna ɔka sɛ ana wakɔdu fie wante hwi bio ne sa no pɛi ɔte sɛ bibi si asi a yɛkɔhwɛ na wɔfiri mu no saa pɛpɛ na asi wɔ ha esi am no kasa posifo abɛfa bu na ɔmɔde ne kɔ hwidie mu sɛntɛle bɛ sɔsɔsɔ esi yɛ nyinaa me wɔ hɔ ɛfa mu no me wɔ hɔ yɛhunu bibi a yɛntwa ne baabi ase bi a yɛtwa ne pass bi sɛ ne de bi afrɔ so far baabi a yɛhunu ne deɛ ne baabi a wɔ hɔ yɛhunu bibi a nso ɛkyerɛ sɛ ebi a
bibi saasi ne mum aposifo no eno mu de nkomo no mu chire mu a wo suspect say bia na obi ene no die because wo hu fonyin ni bia on say wo shapan na hu nyina agu ho nta aposifo no say bia na obi na so roba na sabila ni tishim no bia o ne die ne bia in the course of success no o so mo hwe ne nkwa na aposifo no adwene eyewo esi ya dem plana e fini de don ko aposifo ache na omugo so do no ayo se hwe Fontiano no way a hafon totros ye wo afomantem no money ye call ye no areho sem ni anwasam geli ya ubutu bucket ni musa no ena yesi nsuo no a egu bucket ni mu no eyiri afa na kuno ewa hafon totroso assemblyman no won patemo no mo honorable bright agene boaten ena wabatu ye nkra ne nua agima pambo di kan boy amane ena assemblyman no no kopie so a ohu abaya ne body no se bia bucket nim ono so achechi nsem de ache ni abusua eya asem pa na de atanyina ne se yare de mesrew ti asem amene wo kan yie pa se wo tena se ebra wate abe heba clinic nka na wo ma yare e de wuti na no wonse do a na wa ha abusua ne namfofo pa mesrew ene de obia wo kurum efiri se abe heba clinic ba ye no obia ti ase se ehɔ no nko na yare no yetu ase ebra emabie mu ehɔ nso nko na sickle cell test ahodo nyina nso ye ne fiko krogen ya wo hawo ene niema bia eni akire bie mu eno achi yare no efiri wo namrom kosi wa pampam obi bia ti ase se abe heba clinic ta no so apatrapa ya oba new site hɔ no mu a ba bia wo hye bia ya wo firi ba bia no wo de wonya duru apatrapa janse hope wo de wo se ohwehwe abe heba clinic akoda akra wotua no fo ano be kire wo se maame abe ahaya no wo maame na ben dodo maame na ben papa de bia wo ho de bia nyese bia wo be kora ne nkwara na wo ho de bi onu amu te ho ya kire se yare no wo gi ato dem na wo kofie umpe wo na opade ahi frene sesi a 0243 34 5392 0243 34 5392 na awia ye fa na wo se na wo pe internet e de wudwuma e cloud internet wo se yan kan kire wo se ba bibiada e de se wo hyebom adaka mramu kwa na wo se na wo pe se wo de internet ba ho a uni problem ahene faun ujali o office yo na wo pe internet a wo ba ye adwuma wo benya wusika ten ya pe se ye di security ho sansam nyina ba waboboa no ne sa ye nti wo frɛ ye ne a security ho nsam nyina no ye lock de amaw internet ko ya ne ye de amawo bia wo se bia no de hia so bato nsa de afrɛ no wo bia gya tum de na dwuma content de wo se eye cloud internet de wo de internet ye adwuma kɔ ma ne ho ahare ne de wo se cloud internet ani kasam ne se top high ya wo ne nuanom love fm ene di hwani mu 0244 601 933 0244 601-933 mo fa adwencha nto so ne kan kakra bi ma abusafo ne hwesa de mo nso so agya mo de adwencha na ba no na ye hwesa de ensam esi ekwa we no eye Facebook live na me kenkan ede ama wo no mo a enawia mu di akire wa ba for tentafidie no so no ya da ase papa na natwere bu akwadua brempon na ose no kuro ni kudos eno a wo bo nsam de mayan sa Sante Richard wo ma ye nyina ya ha Libya Burger wi utwa prusepa Evans Yaboa wo se Libya Burger no Rahim Logic wo so hyen e wa Sankragua Karek hospital ho no mo a dwuma no a ne ye bo no Sompa market apa a Misco kasoa wo de aba wo se ge hawa to aso wo se Ghana de e ya asumdue pa enti masa se demonstration mo ankasa mo kofa mo nkofo na de masa kwanwa ye nuru ho enika sika bia ne abesoso mo so we keke kaso na de aba yan kosoro kakra wo se America town kenke house ho no mo a na wo so opposition de ho na ye mandisi fo mba krompe asamaba ni wo kan kaso na de aba wo so kire se no kura nyame nim ne ko nim kakra mam ne kura nyame nim ne jatu ato pa ko mami na ni wo kan kaso na wo se he masa mame Harriet Thompson diwulemu pa wate diwule madwuma na ye de oba se brabaye no ene brabaye ne jaye pa o man maye odani Ventures Macro Johnson was a fantastic good afternoon Sompa dwuma for masa mo transese ne ba bia wu amamo kwa pia no wo se Libya Burger no otie wo pa e wo Afrancho Pania Hotel ne de wo de aba no Tactisman wo se Sompa ka se de no kurani odo ya no kotodwe e tu ato pa Erikwaku Body Patriotic Voice bechem wo se NDC and fix the country the mono de masa omo pa ba bi ntra o man yehu nyina ye wo moa omo de omo nyonyonyonyo omo nyanyanyanyanyanye ena say try say omo ese omo a enhraba aneka wo sa saman abato mpesua so wiai encha no dos yenko ye ne mmra bere pam ne akenka nche ya no na yenko na bo abedi kwada so na wo de aba ena wo srese no kurani police adwumakuo no awiai
Sankomu who what to charge ama wo salotu papa the on person we face the country the money nya maso ne ade no wo yada wo pa bra ko anim kakra Dr. Baba Sambo wo dia ba and I was say master planner junior no kentampo and I was say Ghana de no kure nyame anim ni na nado dan kwaku fo no MPP aban yenye wo nipa wo betimi aboa ama ne ma nyina timi akoso na ndi MPP ni NDC sabi ya de no na ekoso Facebook ho wo ahene akwasi champon kwache wo de aba wo so ba nyina ya ha ene awie na ablekuma no fa baton pesua no so na wo hwe ye na afenso asatie loud and clear Baslan so eno a wo yada wo pa trainer ya ye no ma ya de pa against Madagascar ko elim kakra ma me ye hwe na ye wo bo so tente bosseba a Misty go so zongo Patriotic Voices now say Ghana for 2024. Hi. And this is the Omunim Kran Komomba. Omunim Kran Komoba. Ghana for any abreu. Nedi this is for the masa. Yeni brad the more sao. A Juma pa MPP and Ghana for you. A real Dr. Kwame a free ye Uchano Prusepa. A Japan Francis Nyantachi. What ya banas Libya Boga no. Aha. Usin Suta Atonsu such a central district, please. Yambo usubempa ehunu se bla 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 yamkwe ni na fellows upon Facebook manager boko de what the abana se kwamna kase we yada meso yada Pablo yada papa meso yada ko nim kakra se bi ni hodi ya na yemfa ense bo ma ye brana so upon osu Bismarck was a fantastic news pa na asante achem to kwai teacher Kujo Tepa anyina suso teacher boko de na demonstration mo pesa mo ye no amo ankasa mo pesa mo famra na yam sam bibia ye simple sa de ya ni abre boga ponye ne yankwai na Jebag driving school some in kancho said driving no na pese osuosu bia uyi aeroplane train to nchene a ka bia Jebag driving school ye be kire ne ka o pebi se bia mo a mo pebi atwie na bia wo de tukwan nom obu onoma visa bia bomama no yesi se onim ka kanko ade a adwuma bia pai e wo land adwuma bia pai wo Italy adwuma bia pai wo France no ne ade a Jebag driving school na wo so ba ne ye tete wo ye de tete wie na ochika no a obi a jaba bi on sampa oba school papa Jebag driving school no enya asem ketwa kra ye wo kro from ye ben Polos hotel no na fra 0247 595975 0247 595975 yeah kire wo ene say ye wi a ye jo driving license dia ma wo na si kwa so a wo dia kwantufo nyina eko asade o ma basumdwem eye befu a 1 month pepepe wa chakra no na ka no huka Jebag driving school eno no na Dr. Mensa so eso ya sinimo a ba bia wo bia na wi itimi ba ye ababesomo abuzia ya focus ye nsi ase ne enso so ema Rocky DJ o me Rocky ensa awie ye na som awie na ya obo malibia bogamene nana kwabra kase na aboaforo nyina ase kuwa sanso na akosua somua eno achi afia ajewa akode akosua ajewa akode nyame ya adomo a bosom de toso enum pepepe wonya ne ho kani omo ka abum se ekunu ene yere na nyame ya adom na akosua hye renge ba fi hade a ene yeme sa sujafo wo fi ha nyina no obia be wale sade akosua si ebe twetwe nipa wo fi ha no ene ne nsan oba no ase wa pente ni se ya me na me nua ba no o ma nipa nya aso sompa adwuma mu hasei betuetwa ya sompa papa na konta mesrew ebra ye de ama akosua no ohwe na se wo nso be ye busy bra mo ya yefo na wi a no wabo ase bo ase sa no a na wo twepɛ de obi ahu sofo be hira so me asema simi fa se me yere eno ano me nchasere bon me man tipo tipo chira bon ze bo asia so no se go ene dada nyenne abzafo ye ka mo se kwam na se na menim susu no ye kona ye ni ofa ye subonten akwa ka bum na ya celebrate no o ye legend e wa adwuma ye yimu na ye ntwen ma ne nkwa ansa na ya beboni din aba akobisu ne ka crocodile tears ne ade a da bi otiase ena ofaya subonten ye hine no monyamuntie ne na menim dwumadie ebe free ofaya subonten aboboa no pe ena aba wo Sompa TV ene Sompa FM so ene Bratofia kwatenasia woni wa yosine aha na bedwa fortnasia na menim
Shegu fefefe ede efre for subontin na tena ye pe yes celebrate papa no ento so no say yes sempo na say teku e na ode be ka ye ho e me de celebrate papa no a na waba no ode odo aba be boy yesus yedum na ya pija papa no a celebrate no wasoma santeman wasom Ghana man wasum wiase yen celebrate no abia yen so na fei e rock DJ wonsum na ewie de oboa shisha nyom no sa de bi no nyom no we so ne ti we so na beti we so ne na we so ne sei na obasa MTN lady beba so no Sompa If I saw your friend, Mr.